Exodus tia dionu miensa. Intie atisem hunu. Eni obonifo ininsa woso se ubedi nkontompo adansie. Ini nipa dodo achi nkoye bone. Nanso nkasa asem bi mu enkum kodi nipa dodo achi nane asem ani. Na mobroni nso enhwenanim wo nasem mu. Se wokoto utamfu na ntwie ana na efunu mu se wafom kwan a fa no sanbre no. Se wohunu die wo chiri wo efunu mu se ohye na de so ase a hweyie na wo anya no ama no sane na woni no nsane no enane wo mobroni asem ani wo atemu mu twe wo hu free atrose mu kwa chirichiri na nkum die onye boni biara ni otunini ni efiri se mirimmu obonifo obiem enso nya yede na ayede fra aniwa ehunade na echia atenenefo ensem na enhye ohoho so na mo ara mu ni ohoho kra efiri se mo enso maye ahoho misiri masase so pen infiansia ne dua wasase so aduane na boaboa no ba no anu sie na de etosonson no so de mane home na ena hokwa na umemu ahiafo ni na de obeja no remu mo aduma meji sara na ye ubobi tru ne wo dua tru nansia na fayo wodwuma na eda etosonson no fa home na wo na ntwe ni wo funu mu home na wafe na aba ne wo hokwo onwuju won akoma de maka no nyina muni so na enyame foforo din enso momma wonti wo monum emprensa na shefa mami afinhie mu di epiti na pano nanso ne di epiti se de me hye wo no bosome abiba etise oforisuo mu bra wahye no efiri se enum na wofiri misrim bae enso biara mfansa pan mepie manim ni otwa na pano wade a wudua no wafuo mu no aba edikan die no ne anoboaboa na pano afia wie ya waboaboa wodwumade ano afiri mfuo mu no omerema nyina mepue awurade ani mprensa afinhia mfama fode moja ma fode enwumorika so na made enchima fashe musrade so wasase so aba edikan mu edikan fabra awurade unyankopon fie noa odwan ba wone na nufusuo mu hwe meresma obofo edi wanim akohwe wo ekwan mu na ode wo akoduru die mesiesie ho no hwe yie wonanim netie nene enwini ntia no na oremfa mo mrato emfiri mu efiri se midin wonimu na se ampara wutie nene na wo ye de meka nyina enie meye watamfo na mahiahia wa ho hiahiafo ho na mebofo no bedi wanim de wo akoduru amorifo ni hetifo ni perisifo ni kenainfo ni hewifo ni yebusifo no mu na metu won egu ensori won enyame na ensom won na enya won ni yo enso na butu won na bubu won adum na monsom awurade munyankopon na wo hyira waduane ne wonsuo so na meyiyade afiri wo mu worin hu de opon ana obonini wo wasase so ona dodo no mema nadu mema me huhu agiwanim na mama aman a wobedru won so no nyina agija na mama watamfo nyina adane won achi akire wo na mesoma nkutukrodu agiwanim na wapamu hewifo ni kenainfo ni hetifo no wo wanim merempamu won wanim afekro na asase no anane amanfo na ewuremu mu adoma amedoso entiawo nkakra na mepamu won wanim akosi se wobedoso na waje asase no na metwa wahye afri epokoko ano akosi filistifo po ano na efri esre so akosi esuo no ano na meyi asase no so fo mahye monsa na wapamu won afri wanim eni won ni won enyame mpam ma ontena wasase so na wama wa anyame ho bone na se wosum won enyame a ampa ebeye ufidie